Roya. The Credia woman can addition. So Catasha prayer shall come munti. Wabak no pancoswa mandishan anti. He didn't want to send some person to free. 10 years. And for Yano, men Pessa would do rum. Chong, I mean, one answer, Marquisi. Hey, boss, I don't know. Now, Pastor, hey, so, Media may catch you. Men penny of us how. What banner in fear? Radam no code. Says my moya who did it to what brought some so. Ever cancer back is here at the Achrono. One who could mansion. Anywhere. 1 year was sim could match mansion. I could not 1 year the apple. Jassy. She sure be she share that day. Mente me ho ase. Mente me ho ase. Hello. She said me ho no kra ni mo hyahye no. Hey. Na mani tse Sabby nyado. And now my Sabby, ye de mani pan fa man kraman. Ana men so me mo ati asese. Akonya me ene dead ni kan. Do ati na dia no pani fo so de bonkum na dia me ka kire bo ache no. Abuja, Ramadama, Mona, Kasu. Yabusabi. Nachamio, Usamo, Wadaruma, Witty, I'm not true. Now country, Nanahima, Najasi. Say by with your money, Tiasa walk a crew corner. Twaman. Penny for crab, baby said, I walk with Sabby, so a bottle of Hamawa, and I am then say she with you, 20 teacher. Penny, baby said, I dear Fentina, I require, you know, the cock carbon muscle, this is a hotel. Penny, baby said, so a son some for 5 years, I know the chair. Yeah, this year, quadrobons, the Shikai, Sabby, of Fatadi. Na afei na braso se be da na di kire na nanom na se na nanom ehwe aso se fata asibi akire ko eye bonsu ya mi kana asemi eye ni mpon ya mage ona tiwe ona wo kwadwe bonsu na busu nyina kwatrase doso de somu amu se eye kwadwe bonsu frama na ne ba enche na ne mu so nyam so be so na fa ntuom be fra ba enyi eti abuso nyina e na research man say wo se fata nti me mfa na meda nanom na me nyini nche nanom na sinanom ji ntumu a se bi predia sa wase bibi e de akere wo mu aso no fa ntuom asomkuri akontena chasi ne oba yima se ne abuso ase no we de abuso nyina ko muti pam no ode se bonsu na bonsu no me nse mesa akonyo mo de mano se ne abuso ase no abuso ase abante na ti asem na abuso na nanu masia watu a se di asema na nanu benifo mesra mo tankase kan tanse bonsu a wogina we odi ade ni ha Senti Nana the center ke second time say asamo kam enya no kura minimu no kura konje asemo ni ade woso die ti ameka se bonsu di ade enye ye no mene no nyina na o jeme na bonte so oye obi a oton numbone wasaso so akubuli pabe odi ade enye minimu minimu pa boss konje Krache, what did the pass me babunsu? As some of Kateni and no crack. Raima and Petro. Hey, what's winning me? Minimu pa. If you don't know, I know you very well. Krache, as Samia would be a playing mood. Na me say, send now what she has sent me pepe. Ye besia, bra, me and you. Nana wakamate, o frame anopameba, o frame bia meba, and I do the shoe meba. Ah.
Ora, mebo. Na wan kasa ne frose. E ba to me di asare. Asare. E ba ta. Asare be diako. Asare be diako. Be diako ne o. Na ba ta. Bonzu. Bonzu. Mo dweme mpo. Asem kase. Nana, na bibi ya menka be she mo to me here. Ada ide ne pamo. Woni munya me fe. Pema. Nana. Meni mutimi nya ofeda. Meni mutimi nya ofe. Sene sei. Hwe ka mabo. Ewa hinsem ni nkonua semi ho. Ame bo anai ba ho kra wo de mrante yi ma me. Peche di say. Je say ebusua ni kroma nyina achima tum prekope. Yeji ma kire ye fi mpanifo abusua panyi jase na na hema ma bodwa. E ofitiem eyi ma kire. Apprentice be from nowhere. Na me se me nimu no me ni ba bi kura me ni nhiada. Wa pe kantam kese to me so. Se me meti akonwa na eje. Akante be no. Pema. Nsem o kan mfre ni masem. Achemensa. Ofre hefa. Kasam se me nimu no. Na bibia anya me jakra ne se. Chesemle tintin a me pre. Me to card che. Me sifie e de che. Nana, me dis ka che no. Meti me hu abrante ne picture. Abrante no meti me hu ni picture no. Ne picture de obehu na mama no si e ya me ja ahye me mu ma kasa ma na afri me mu a. Amitio. Amitio. Ni nyina wa hunu. Na nana ye de me kire no. Wo be kantam kesese atome so. Pema picture ne de how be anim o da me machine is what da me si ma twa no kura to so. Oi. Wait. Get wait. No problem. Nana ri ni ano. Nana. Chai ne mame. Nana. Si chai ne mame. Si chai no mame nana. Oye kete kura. Judi ntina me denaba. At this time round there. Me pen sem obekọ abiam bobo no. Mo touch ne keke. Mo chena. Sem penifo. Assemblety e bi a mo de ye mo hwehwe mu. Okay. To me pese the mre ni beduru no. Na he is nowhere to be found. Me pacho eno ana me kunu aka no. Ti mesre say Emma efama kwa mfa so. Tinita Emma ye. Nana. Me say. Kasanje. Jari nyina mame. What? Ni openo. Nana me yama. Oye de chef le copain. Osi ya meyo. What you say? To me say me yama. Kungake. Kete bi na. Okay. Iwon kasi ya meni aje. Imuja me be moja no moja. Ni benye moja no. Asana me ya le moja basi yana me ya le. Ti moja nkana me ho so. Me ma me kura chimi me kuno. No cost nje na.
Share, Mekun, no mojano. Timothy rough, man. Ah, coffee. Namu hifa. Obi amaka to se fade brada. Oh, Ghana for just ya na medwene mo amente wase o. Mo hia de mo bra mo ho ase. Ba mo saka ya na ense. Wo dia fabra wo ba me de be ma wo. E dia asem kura ni. Jai kasa tenten na fade na bra. Ada na wo ye. Oh God. I did say, Zikasa and Professor Messas they come. Huh? What's it like? Adjoa. Nanano, we dear Madame, my friend putupuru pa. Senya say Ahensie pa. Ka wo de mentime manenso ja ye bedi ageni so ai. Se sumo hamo. Ye be ba je say yare. Hey, some yami say nka. Me kwa puntu. O kwa puntu o we. Oh. Ayi Adjoa Dacosta. So wa ba woni e fiampofo a. O frama no ne aba. Wa ba ne bo atema wo. Hey, ene o manyi asutire. Oh. What to pump into Cameco and Sabby, why can I continue more? Well, I'm saying, me, I do with you. Me, I do with Mr. Muma and I'd rather cost a punt to an tunchen. Holland in neighbor, on this way, young Hotam. I know Sicadi will be. Open part of the like I just say, I want to tell you. And if I know, they say no money and tenement. I know the only thing I can say, I'm from to prove issue we are. I take one, you. Say, you're passing your gubre. That's ya. My dear Sakra. Won't mean for the Costa. I said, man, you ever come out yachting. Nina say, put to prove you, we are my friend. The attorney said, a young enemy, say, a yabonsu. Kodobonsu. Or no one can have a sock from a side. I be dear Kunya, be her cruise. And now, already was here, friend of Sarah. Anya Asarbedia was on the woman on was one woman on but can't come to see goons who sabra cry no near him. Man says, I buy much him. I can't send his Subaman Uncle Apple. Yes, in a dressel. Sanity. You say, Mr. Sweeney. And I'm not making come as someone to can't come say, now, Sabby, the warrior court or so about cry, didn't you? One and that's a woman in the Suban walk. I don't know. You said, dear, why we are changing and I'll cast over your banswa. Yeah, so, and I have you put. And I have you say, where we are to us. And you're not make Kakusi say. A Cobasano, or buy him, I say. One ma, a sarino, now tree. One ran no mamma chid into a cantam cassias had it to a year. Yana, himself. Ye share him fear. Oh, Sandy Fasabro to be a man, some pen. Yasam Kitwa. Hey, I ain't a train. Sabedia Queen. Any bones. I dear Chandy. I said a bass, Bosubeba. I said a Mabusama. Hey, Pupucushan and Kananka, Pupuama. What you say? You can't say. The emperor for 20 years. Yeah, Uncle Manco Tiaka and Command the card that be. What you say? What is Cano? This Cano. Cofan Chibra, Cotton Chibra and Chamasicama. Be who have become an idea. I said, the end who have become Nani Muno. Ah, will be a mano. Eh, name some, and Penny the Odiana Jassam, Munamia dance for. See a dear little from Sassarin Tam of the Kaino. Yes, you are fast here, Himno. You who said, Macra, dear, Mr. Susse. Bonsuno, said in the young Conobecan, Sam, now walk about while maybe you.
bonsu no so ama no me susu se bonsu no wono ana eku adi sa ewu se wo koku no adi enti na obi abeka ntam kase to sei wa ama yante ne ho popoye bia na se me bonsu na asara ne ba na ama no wo hwa bibi di akira wa se wo kodi na wu na se wa ye bibi asema ni fe kan me ne ya hwa ewi ase ni panya o adana obehwa na tokunwa odwom no se o kan ntam se wontimi ni na o tirekire mu na ya awira hosem wo hwe na yi ma hye ne se abrantie wo so ni bo se minim no na yi ma se ne da se ne wo se na ofre me na adwa wi meba hwe wo si ne bo wo ti me kan tam sei metepa na fe si de ne wa ama di enti no wa ama ntimi susu se bonsu wapedia ya abrantie wapedia ya no media ba ya mo kan ya na mi hu se bonsu ma kan sempa na ne mu guase o na ne mu guase ani ba do mo we na ya se ntam se wantimi ni ade ya wakum ni ba wa mono ne me na wa mono ne flablo tia ba so obedia wadabuda o to nu bone na ka den wadie ni pa ko so bo biensa na me se se na bonsu no ogina me nchen me hwe de ni as na wa se efia da funu a ya de da no funu tacho na ni nyina mu no se we yama na ye hwemu na ehun se di abrantie no so ka no ye no kure ni na se di bonsu no edi ade a enye sana de ye nyina ya fa ye ho adwen na nanu mo ka kyerem se abusuan da ho fretete yi ni pa afro bla se timefo ni ho a se pejafo obi ni ho obi nko nya ma ho hyema etimi nsan hwe abusuan na menyi bi anye bia ne wade hye no be miensa ana baako apaska enti akamienu eti abusuan etuatu adwe na ye hwe mo maka na no na se akwasi nkruma hwan akwasi nkruma ajabe abusuan mo sa di ni wa mo sa di ni wa abusu di we na so no so ye me de hye abusuan ada na ho so na ho so ba tisa kwasi ni ma kwasi nkruma we nko hot me e wona mfiri ba na so so ni pa mo sa di no me wo sa do me so la ko aden wona pa bodi no me so le kwasi nkruma me se me ko ha ndwe kwasi nkruma ha ndwe ni na ko fo ba o wi dem no Udie, wa tu mo na o wi mu no. Afre cho wam. Sese grave ta no mo frɛ no. Asɛm yɛ mpanyin kasa de. Ɛyɛ mpanyin kasa nanso ya na sound bi de akyire ntia na me mpɛ sɛ obɛkɔ. Na bitie akɔda ko ka bonkum ha. Kwese nkuruma na wo yɛ gyeso. Antwa. Kwese nkuruma antwa. Ade apa na ɔde ayɛ wo. Ɛno enti. Wonya me hwe. Kwese nkuruma nyɛ. Oba be ma se ne pɛ. Mpɛ ka me wa no. Ababa wai se me mpredua untimi nyina nkran mtutu nkran papa yiti me ne de me kyem so me container me wo mre ma wo me hwa koma me tempo sika papa wona di wo me ho ya wi papa me kenya me nan me sika mate tia ma no wi afofo che kwanse mo ehia nkwanhia what you say na wa kwese kuma bi fufuo so na mawe wa yi be fufuo so na mawe na nim se wa kai me kwese nkruma kuro ya me gina body wo ni aba ha na asini o te akire he Samen so bengro beda asi mi twa body akwacha no mi duru akwese nkoma na te body na beto mu ofo mo wo ne body ko ngoro medem ase me bo akwese nkoma twa twa me body ne de ko me nane oh na wo me ti be no dia baba wa no e sedem se ne mpana waji me sem waji oga waji be fufuo so na mawe sadi we ye be dia ko nya e bo sadi ni da o bo so ko kontre o modernity Sabby one kasa de what if you do ni said wajija say wajija yi wo abayu wo so ba no wanya abayu wo so ba no se kasa sa me ma me tia kwase nkoma ne ko ma de benya bi na me se ko ma pe no anya bia no ampe o se so me sem aba wono no wo sa so no o tu ahwe mi na aba wono tu asa me yesa mo na mo jifu so me furu bo me sem mo ma we na ne ntokwa asem mo sa di no ma mente mate ya kra akobeje asem ate edi me na asema me mo akwese nkuruma gina mo ma mente wo de me mo akwese nkuruma ayi na wo bo no wo ma se me mo akwese nkuruma oh kontre bajai no mo akwese nkuruma di wa etini ni tintin dem nyina ne se na me bo e de aka asem ma me mo biom di a abusua no ya oba din bo na pedi foforo bo abusua ne tutu ye ni na se o de se konkron a waka no ene boache asem ye no ne nyina ye nima ye se hu gina kanu ye kwa obeka se di pa ye mienu why na ka ho ni pe ba ko enti mienu se de mu nyina mu nim no ye friend say boache anapa no me de me ba kire mu no
Chame na hema ubia je ato. Ne ho ni asem. Se wache ene yamfa ni. Na dia ma me from mu ne se. Ni teacher ntia ma me from putupuro ni se. Yeso obi ni nam nyaja. What you say? Eye boache no. Yentimi mfa ni nsia de so abra ni enya ntie. Dabi ane de. Ya Maggie. Dabi your friend say Amwati de se mo se mo suba. O ma menua, o ma menua. Dadie. Dadie, Adjoa dadie. Dadie, sa dadie ba. Dadie ba. Na e ba sa no. Ami ya se me ko freda de se na nanom tsase abusua tsase no. Se ni adwira kosi no. Me ko ya se dadie nso kodwa. Obi a wo babeli ya de o se me kodwa. Na so woni. Se ni ye mo. Woni mu sai. Woni ani afa ho adwen ye mo na. Ani afa ho adwen. Ye mo na abusua no. Woni etu onu yeso ahomache no no fa na de so kodwa. Nti onu onim abusua nyina hia ye no. Ya mage mu bia hia no. Woni se be ba nyanti wo no kodwa. What you say? Na ni nyina mu no. Na nanom se wa ma na be yasem. Na wo kodwa de de obeba. Obeba ona ho. Enti me no me maso ate se kopim sese no. Me nyam oni amane. Ana boache na nkasa nso kran so me mo na amane. Ade no nso ye kira no pasem. O se so nte. What you say? Enti me framu na waka yen se ba bia mapem so akoduro no. Na ni nyina mu no. Me twan me de nkreja. Se da de anadwo konkon kura no ba. Am kan se me no nkomo. Enti me nso me de akonya besi asiri pa atwe no. Na che se yemfe hinta buhi no. Enti se na ha se nso kura na kire ma adwen kakra. O ma me de se de tie bia na mabɔ na mane. Se no eye boache no. Me nyina so tira na se eno no me mfa nwada. Ano na me kan se yemfe hinta boache no. Ano no. Wo bo be front maba. Penisi patakuna nkwase. Because you tell me pay and tell me pay. You dey hinta na ye na ebona mane enso ye. Ti mu bia ye. Yemfe hinta. Ye dey da se, ye dey se kunwa no so. Tenu ase kan tell me say. Agwa ti say asro aso ko so otebuto kra no a. Enye ono na nwere ya na ye wunya de. Ni me ni nyina bia ye. Nti wo ba wo front ma mra. Eno no. Nti wo be firi wo be koro na bo waye waye. O ba wonye ohene. Onye ohene. Wo mfro ko no waye ohene. Hwe empanimfo no ahemfie empanimfo no. Omo hyeda e na omo ne saa kwa ne koye adwen. E ma akwa ne begu me bananim ase wo fie ho. Mpanyin si adwaye nsu do so ase dwon so ka ho. Se di abrantie kan nyina ne bonsunya wanya ne ho tam nyina ne ye no kra. Bonsu ye ko kendila. Ese no nya fia se kro ba kwara. Hia, ye kan tam ni ye. Ne bi sunsumaye. Enu ana hia firi ho no. Ye tio. Me kan tam say me nana ane ya okwebo. Me nana ne kodwo mensa. Me wo fa ne akwasi manu. E na me be so omutuo ni. Me ba mi di nukradie. Enka bom. Ene ba ko ye na ye ba. Kontre. Jase. Jame. Nifa. Nana ima. Sa mo frama no pa. Mo frama wia. Mo frama na dwo. Mo frama na dwo de so mpo a. Meba, me fa nso nyina manum kasa nkyere mo. Sa mo frama na mamba, me to ntam